Sɛ Kennedy bɛwin ne primaries no bɛyɛ flag bearer a, wɔde Bryan Acheampong bɛyɛ running mate. Mark my words. Na panyin te sɛ Bryan Acheampong na wopɛ bɛnya so aba pɛɛti a wɔ mu. Ka wo deɛ, deliver your message. Na sika a wɔde kɔ maa wɔn mo mpa delegate each ɛka nsɛm delegate no na wo pa akyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ sɛ mo kura mo nyina bɔ mo yɛ akoramfo sɛ sika akɔfa no fa yɛn. Oh, sɛ wɔyɛ adwuma biara sɛ Ooo, ne kyerɛ sɛ mo de bribe na nam mo ne Dr. Bawumia nom na ɔmo aka nyina, mo de bribe na nam na mo bribe wɔ ho. Saa nkwasi asɛm wo me computer man fa mfama ni so. This is the art of negligence. Mo bɛ ma NPP party na to opposition akyɛ. Eti mɛsɛ wo na mo bɛn Acheampong brand sɛ wopɛ tumi paa bɛtena akonnwa so yɛ mu bi ata w'akyi a, papa, saa nsɛm gyae. Bawumia kɔka so ɛka mu no kɔwie ne sɛn? Sɛnea ɛto abɛti a na ɔno ankasa de mirika ɛba abɔntene. Yɛwɔ me ti wɔ Bawumia ho ne.